already ako. Anope me friend wa nya bone. Na mom se de wonim dada no a. Ye koso ofia no. Me da me na e wo ho. Me na o. Se me ni gusu saa na de a che. Me nsu no mu. Hwankwala ya do mo fi amano ne abegu kuri ni. Obra be no mo bebo. Omo school sem omedidie mu mpo. Enye easy. Ha me papa. Na said the only aba kan say, "Yan konko hu sofu yi." Ifa wutinye. Osofo no oya ade papa, said the nkofo keka no. Na che say oya ade nti, me yan konko hu no. Mame. Menim na ada yensa na ada mu bi. Sofo ni ade, sofo ni ade. Muti da se abra na mamokora so. Sofo ni ade. So what you say ahum nyina nhwe. So obu ade yi tot jun so tot. Ai etwa. No ente ne ye kwosofo yi we. Akọ no ko ye twa. Enya so unso sa ahum nyina nhwe na wa wo de fie japade akoma sofo. Enna sofo aba na de fie japade ama wo. Yes, on da be na be hu wiase ahum dodo. Ahum aburu 1 million no be da so ni nyina hwe. He okoye na okoye obae no se han. Sofo na bomidi, sofo na mi say, so wonim se wojo so. Aso obo awudin wantimi ansia no kwai. Me dia mindim se wonyankopɔ be ma ne nsa so. E bra so be ma ne nsa so. Oboa de oboa no. Wanka no Bible mu ba bia. Osese ehu yantɔkwakɔ no nko bi ma yen. Ose for wasem hye awurade nsa na fa ho to no so no na be ye. 37:16 no Psalms osina adikitikiti onipatri ni wo no ese adeboy fa ho nyade api menim se me ho kire me naso mi nkonko tuma mpa american kobre kwantifi wonya me ba ma na ho meso no ma na ho meso a nipa ba wu afi wiase me na me ka kire nipa ba wu be dia ko ya kaka bensam dodo enipa ba na be wu na kaka bensam ne sen enipa ba na be wu wa da bi o hwan na pesa okunu ofia me ni nko bia o na mom dia no hu bo mu no ne ho ba dia ana da bia nipa be wu ha wodu don't me da menda sasof na maka no ho asem sisi yi sasof na makoya kwankyere won hoda ha wonti hwese na mafon be di akohwese na maye mayi nkrampan no fa meba o kase started da ben na wo fon mu started da ben wo bisa me wo fa ama 3 o'clock na wo predasem wo wonti dase akamu banku nyina to atwie afa wo so wafon mimiti ikramafo kurampa ye chiri mu didi ama cha mu soli didi and the American Martin, media, me hunu bafan, anu odonfo awo. Ana minim bakuya ni din afata no kwano. Na nyense dwase, nyamom se krompon, aboa krompon. Wo beti ananse ni kai so keke no. Na lie oboa. Se meti asi, obia no betimi de ne saka me ana me ma na me nua bia na me maame. Se meti asi. Boy, sa. Okay. Afro me. E den na me nyansa do on se me do. Me kwedem. Me hu nya men kampo asama jimi sam me ageta be ji unan maka ho be sa ji unan asamba mo de mo beye na mo de ye ne pe asamba enya asamba ho asamba mo bra wo kuro kese mo yi adwuma e discover ma mo di asamba ba da bi mo ya sa atwe na se abetena kuro ase na mo mo ho be kire mo sa mo ho be kire mo sa ye hwe mo no ha na hwe ye hwe mo no ha na hwe abai fo na mo mutifia mo ma ni pa nya no ho ayi no ho ahoto